Abusuafo no a Asante Kotoko ne Berekum Chelsea ɛna no a wɔde rehyɛ so wɔ Takoradi ND Park na kwasi no kɔba ɛkɔwie no na Asante Kotoko akyekyere ɛka baako de asoa Berekum Chelsea. De sia no Kotoko ne Golden Kicks ɛna ɛkɔ finals ɛwɔ Accra ɛbɛyɛ dwe. Sɛ ɛno a mmeranteɛ no yɛ adeɛ deɛ but Baba Yaya na asɛ ɛwɔ sɛ ɔma ne ho yɛ den. Ɛwɔ sɛ ɔtumi ma ne ho yɛ den kakra ɛwɔ mfimfini asɛ ɛyɛ na ɔda fam ɛyɛ na ɔmmɔ ato atwene no ɛno so ɛnyɛ referee bia na all the time no obɛtumi agye ayi de ama wo foul de ama wo nti ɛwɔ sɛ ɔma ne ho yɛ den. Ɛwom sɛ ɔreti adeɛ ɔyɛ short nti a na ɔmpɛ sɛ ɔmo bule no but ɔno so ɔwɔ sɛ ɔma ne ho yɛ den kakra but ɛno a na de kɔ pii mu wɔ Takoradi ND Park a Asante Kotoko ne Berekum Chelsea ɛwɔ semi-final MTN FA Cup semi-final no ɛtumi ɛkɔkɔ pie no ɛno a de chances upon chances Berekum Chelsea foɔ nya chances nso ɛbɔto gu Asante Kotoko nso nya chances ɛsquander dodoɔ na aberante fɛn sɛ Albert Amoa ɛna ɛtumi yɛ magic ɛberɛ a onya pass bi anaa cross bi free Baba Yaya hɔ free soro hɔ na agya ɔprɛ ball yi de to aso ɔheadi ball yi de to atrem ɛno ne ɛka baako a Asante Kotoko ɛtumi ɛhyɛ de tia Berekum Chelsea but wobɛtumi afollow wobɛtumi so like wɔ comments bi wobɛtumi aba comment section wobɛtumi so asubscribe wɔ YouTube na ɔde ama yɛn na wabɔ ne atumi de agro this channel together na sɛ video a na sɛ deɛ ɛtwa gu wɔn so sisie yi na sɛ wobɔ ne kɔn ho sisie yɛ ɛno a match a Asante Kotoko ne Berekum Chelsea de hyehyɛ so MTN FA Cup semi-finals before Asante Kotoko ne Berekum Chelsea bɛwɔ na Golden Kicks ne Atram Divise anaa sɛ Atram Divisa nso de kan abɔ ama Golden Kicks ahyɛ Atram Divise de akɔ final nti sɛ Asante Kotoko ne Berekum Chelsea fa match no n'aka na ɛno so ɔmotumi ɛyi firi hɔ a Kotoko ɛkyekyere ɛka baako ɔmotwa a Berekum Chelsea ɛto sɛ piu ɛka baako a ɔmo ntumi anteɛ ama sesei no Kotoko mu abuku ne ticket into the final of the MTN FA Cup against Golden Kicks ɛwɔ Accra sɛ ɛyɛ den akia ne ke yɛbɛhyɛ wɔn but ɛno na Kotoko mmeranteɛ no ɔmo yɛ adeɛ but it just sɛ some 40 mistakes bi na sɛ na ɛwɔ mmeranteɛ no so afa nso ɛwɔ hɔ nom sɛ ne nyinaa mu no final yɛ nkɔmmɔdi bɛtumi akɔ ama Asante Kotoko all the time nti ne de no a ɛtumi ɛkɔkɔ pie mu ɛwɔ Takoradi ND Park na ɛnyɛ fɛ de agorɔ supporters no atwi mɔmɔ yie paa motwi mɔmɔ yie paa ne nyɛ easy ba coach a friend sɛ coach Samuel Bodu ne quick anaasɛ ne temperament no ɛnyɛ coach bi a all the time no talk against Asante Kotoko too much so ne Kotoko see akan sɛ Kotoko hyɛ ne pɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛgye tumi sɛ Kotoko ahyɛ no on the fair grounds but all the time no ɔpɛ sɛ ɔputu blame mu ɛwɔ ayi for referee no sɛ bɛyɛ a ɔpɛ sɛ Kotoko look bad no anything na mɛka sɛ ma Kotoko mpanyinfoɔ ɛnkɔfa ne sɛ ɔmɛkɔ akyi Asante Kotoko no na Kotoko mpanyinfoɔ kora try because coach a ɔmu Kotoko deɛ how can sɛ wote fie no so bi mu a ɔsɛ mekɔtam m'agyapade da kɔma saa nipa na wɔmu no nipa na ɔno te fie ɔkɛka fon kyerɛ wo no ɔsɛ mekɔfa m'agyapade da abrɛ saa nipa no the coach Samuel Bodu deɛ lalai koraa was ne nsɛm kekaeɛ ne ne nneɛma bi a ɔde yɛ kyɛ Asante Kotoko no nti ɛno a match after the game na ahwɛ deɛ ɔyɛ a na ɛfɛ ɔne ne players no wo coach no koraa ɛwɔ sɛ na nka wotumi control players no ɛka mɔm down no womom koraa gyina mu na yɛ sɛ ɔka sɛ bɔɔl no ne nyinaa ne saa atutura asɛm no a na wɔ football man na coach Bodu
football ɛnyɛ tutu asɛm o. Onyɔnko no ahyɛ wo a, wahyɛ wo. Ɛduru baabi a referees di decisions no, ebi bɛkɔ ama wo, ebi nso nkɔ mma wo. Na woatake it into good faith. Na woagye atom na deɛ ɔhyɛɛ wo no, woaba n'aba so na wokɔ mu bɛyɛ na mokɔ mu bɛyɛ saa na bɔɔl yɛbɔ no. Nti wopagyae sɛ nti wɔpagyae sɛ nti wokɔkyi yɛ anaasɛ wokɔkyi no, referee bi nyɛ mistakes ma a ɛma no ngo ɔno team na wokɔkyi no favour da. A whole lot. Nti ɛyɛ adeɛ a ɛsi in football. Nti sɛ wode ankɔ yie a, ɛnni kwan sɛ wokɔtena mu gyina baabi na asɛ wobelittle other team no. Kɔtɔkɔ so yɛ big club. Ɛyɛ a wontumi mfa kɔtɔkɔ anim atwitwi wo. Nti kɔtɔkɔ coaching job no paa deɛ, yɛmfa ma no nyɛ because ɔmu adeɛ, ɔmu kɔtɔkɔ. So we don't need him at Kotoko right now. Right now. Not even in his next life. Empano. Nti na de no a ɛkɔkɔ wie ɛwɔ Takwatiene Park, Asante Kotoko, ɛne Bekum Chelsea. Na nyɛ easy. Na ɛsɛ w'ani na ɛsɛ sɛ woka kyerɛ. Even though no sɛ mmeranteɛ no performance na ɛwɔ sɛ ɛtumi ɛkɔ ɛsoro kakra. Ɛyɛ a ɛno nso bɛtumi aboa ma nneɛma akɔ nkan de ama Asante Kotoko. Sɛ yɛpɛ sɛ yɛtumi agye league no deɛ a, asɛ yɛpɛ sɛ yɛtumi agye ɛyi no a drop no deɛ a, this season league no deɛ mɛfa no sɛ aka 12 points na aka 4 matches, which is 12 matches. 12 points, which is 4 matches. And it's just been Gold Stars. 56 points. Nations, 54 points. Heart of Lions, 53 points. Asante Kotoko, 51 points. Kotoko, it may win in the 4 matches in the 63 points. 63 points. It's one like say be a nation a Brekum, another nations in being Gold Stars. Omutimi lose 2 matches, almost 2 matches. Na Kotoko mum efa ho. Kotoko win all the matches in the Kotoko. A bit me agile league no one, but I just had the idea I was say you're concentrating more on the MTN FA Cup. Na I just had the idea nneɛma ntumi nkɔm a sɛdeɛ yɛnka yɛpɛ no. Aberanteɛ friend sɛ Patrick Asiedu ɔyɛ fantastic player paa. Ɔno sɛ na nkɔ sɛ Black Stars no na wɔsɛ nkɔmɔtumi ɛfrɛ no. Sɛ na nkɔmɔtɔ ɔmo nsa frɛ aberanteɛ friend sɛ Andrews Ntimenu ne aha na mɛka sɛ Baba Yaya ɔsɛ ɔma ne ho yɛ den. Abere nyinaa mu. Bɔ bi sɛ na sɛ ɛmɛ bi ayihyɛ bi no Mokora Bernard Soma pass ball man the same thing. Ɔkɔbɔ hyɛ no but we dey Angosa but still I ɔhyɛ goal. Cross bi ma otumi heade ma otumi hyɛ goal. Nso hɔ de ma Asante Kotoko ma Kotoko etumi carry the day no by a long goal courtesy Albert Amoa. That's good. Go there. Yeah. And that team about Asante Kotoko etumi abu ne ketem edina ne akyire mu. Finals of MTN FA Cup. Yes, fantastic header. Fantastic, super goal. Super goal. Asante Kotoko. Krobia Asante. Mmeranteɛ no esi fam. Kwampoku so bi a otumi bɔ chances bi tugu saa. Bɔn deɛ wonya chance no wahyɛ o. Wotumi twum bɛyɛ 3. Nipa na kwatikora na ɔbɛtumi bɛyɛ baako pɛ. But wonya so bɔtugu saa na ba ne saa na no so ɛsa so pressure ɛna ɛbɛsi mo so. Ɛyɛ menye ne sɛ ɛwɔ sɛ ɛboa. Yeah. The other time we make sure say ne finishing no onye na sɛ 5 kura hyɛ tra na hyɛ ni nyina na watumi ayɛ agye ahome esa sa pepe. Nti na deɛ no a etumi ɛkɔɔ so ɛwɔ Takwatiene Park, Asante Kotoko ne Brekum Chelsea ɛde hyehyɛ so hɔ na Atram division ne Golden Kicks ɛde kan abɔ mu de awie ɛyɛ Golden Kicks na ɔde kan
de n'ani akyerɛ mu ɛwɔ finals de ne wɔtwe Asante Kotoko ne Berekum Chelsea ɛna no nso Kotoko atumi akyi Berekum Chelsea nso ɛyɛ no nyɛ dodoɔ kakra bi ɛwɔ Takoradi Park na bɛsi bɛtumi aforo bɛtumi so like wɔ comments bi bɛtumi aba wɔ comment section hɔ na wɔabɔ ne yɛtumi agro this channel together mede mo ase sɛ mo team na wɔhwɛ me so medin ara ne Nana Poku Great Kotoko Spirit GH Great Kotoko Spirit GH Kotoko Metema